Okay. Yeah, I mean pass by na akokra no adwuma ne ho niema ayeye no na aja ono so aboa am yetimi ade bia tutudwa abobo bi ho dawuro ne nice one ho niema nice one say on pese ne nua pani no ho asem ana ase ne nadwumadie no ebeyira pese din no ewo ho na be nchirima ba on be hu se yenya papa bi wo asase so a ode ne nwom ne na dwenkyere ne nyansa ne na hoden ekon age oman no so efa bi esi ho ntino mo mi awie ya na saa adwumadie na ntina me bedru kuma se ha no na me yese meto afa ha na de yeye no bi atudwa na amanfo so ahu de yeye na se emoa bi wo ba bia na so bi tie nkan no pese obeboa yen so ano aba right so bi so wo adwenkyere bi ana se kwabra kwabo na kan o se nyansa wo bi ano yes ebi ana de eye no bi so wo ho adwenkyere na obi so wo ho nimde ana bibia ono so bitimi adwenkyere kwan na o de sa adwenkyere na na se sa ideas no e de aba dia be support yen we Ampedu Junior aba kan jagadu no kakitue bezi we me gina ho yi me bo legend nyum no na saa nyum we de na aye wo abrabom obra no de obra ho asem yentimi nkan me papa na mu no time na o swa no de nti e ma no be bo obra no asem na me ka che wonso kan wo nyum nim o se na ne papa yo hene okay na edru se ebia omo ye akosidaya no mo ne saa niema na ohwe se de ya na nkrofo bre ne niema ebi di nwan ba ebi di won se na me ba kire na ebia ye na duane wo fia ye hwe nam na omo mo ye nkwala na omo akwafu ma bre ne mo no ni nam ne se ni na 12 eni amo me man ba akwa omo che nti se pani no edi kan ka ne de tebi bedru 12 no so na asa it is na no so so ati ase ti bra tintin ba ko na mo kaba no jama we ka no jama tebi bedru so no na asa na ze wanya bi kura ntimu ye 12 dia mi ze wonya bi chese ntino hwe se de na ne papa di de na yi na nka ja nka me na meti ho e pray ho a yes then onim se onim le bete hey wakama se mo de bi asa se mo meka se mi hu yanka ma nyini da bi onim se akwala bi anim se ne papa woska nti mi papa enyi yen so osan bebo obi an hye ne so obebo anwum bi e de kanta obra no aha okay anwum de he esoro sane asase mforo wow what is anwum ne da esoro sane o asase mforo asase mforo anka ye bi hu na ma ne ye be hwe sa anwum ne ya bonisi a mi so ano a mi kosuku no se bibi hia me na mi bisa me papa eto da bi na mi bisa ne bibia me papa se oni sika o nanimu wa na me chia me hoto form mi so twejajo aso bi en me papa ti wa de okan ne se esoro sane o asase mfuro won se enia me free soro nyina esane gu form won se bibia free akoso David ene bin sida inti ono ahu so obra no akodi papa ne side no o san yiwie no hu se papa ne side ho kra no she ho kwa ne ko form yes wow in fact wo chere ade awie pa na e chere ti for say ti ase na mu an yete no ene the journey of Tofiakwa obete the journey enchekra obetinti tamuchuku misonko ba bia de bia Tofi ne te ha na uti amanfo ho nsem ene wono an kasa ye wonsem bi wo ha ebisa Tofi he mese wo mese sa asem we be hampa misonko ba bia just a hintasem on na Menim a hintasem on na Menim so Junior see that the project you know I find a stage be na was abre yeah niam bebre actually my main shas in free ha papa wo book bia one yewura otekoko so man ho nyansan ho adwen man kotwere sa book no watu din me ye Ghana ni okay na eni so ade hono ne se ayete se yen Ghana fo no ye bisade o mind betimi ayaman ye misade ye betimi ayama o mind no okay nti e kan woni me a se
aban no ye nipa kakra bi omti ba bi hwe ye so aban no ye wo ene me nti mpanifo emienu adwen hu se ye bibi a nkwada ye be wo won no ye de Ghana no etete omo a omo de benyin okay nti omo akotwere saa ngoma no me ye Ghana ni okay na ngoma no niam ewo mu kakra na meka no Ghana nua ni nyina ewo Ghana nua ni nyina say ye gonjafo aduane ye dagombafo akwele ne aidefo autonom ne wasafo chese fertility chimu na wo na me kra menim say bayire ya ye di ya ye wo mu ahodo be 36 bayire ya ye di ya obetima bo be 5 na me de book ni ya me 5 de metimi abo bo ba me ye say ba ko de o de men campo na kra afase e say impuni o say die akosia we ma menyon so hwe sisi a bo bayire be 3 bi di na hade yi pona film pona nka ho pona ni punjo nka ho ye wo nyaminti wo ho nyaminti ye wo dabreko so na mo pona nka ho akosia ba yi pona film wo me pese mi nyawo awia pese mi nyawo sem azobai enti aka one pona nka ho aka one no mo bobo se wa ni ada na me yo ma fa akosia nka ho ke no go na be ki abo the first akosia nka ho emze ka ho so buku ni hu ye hwe buku no bia na akosia wo ai etietiefo buku yi de se ye launch a enyina ekope bi bomb pa se eja mpanifo be soya asene na yetimi a launch buku no na buku no de ekra behwe emu nsem na emu niema no wa chichem okay wo ye akwada wadi te se mfinishia baako ede kopem te se dumienu a wasede okay free dumienu ekopem du wotwe wasede okay free du wotwe ekopem aduasanum wasede okay free aduanan ede kososo wasede ti ya chichechiche mo bia ne na sede ntenye buku a obeka se nkwala nkwa na nsua mpefo nyina na ebrepam no me de buku no kakra beba eja ye ma me de otwi no ya de pa me odo se twi mi kan de bo no twi no emote ti ye be ma na be kenkan buku no kakra meshara ne ko school chi university nti o te papa uni ma de ya na hayen unim se ye no obi eka twi no ntimi nkan brofo ai fiso yikrasi ni dabi ade ntina wo se ya e balasa no mo muti twi pa so mo te brofo pa o sao yes ane wo mo muti twi pa no se bi okọ school ko sua twi no ka so ka brofo e be ju nsem ane wo hu nti Ghana na minim de nti a obi eka twi a o school kra na o ka twi a wa bon o na o kro o mama ne edin kakra ka bi vanakula iti ye mana ye woni nyina se so mo yira omo amamre amane ene nkasakwane bene sa ne mani nyina ne obisa eno aze last week no ebisa young guy we be 2022 ebisa nse due jama e den due jama wa fe to papa so ne nam be kura yeah so right it is baako buku no ye baako a no ye guso ho adwuma ena oyi no so free ho a eye sese no Erade Adom ye program bi mene ye papa Tofi edikase na me kra na me pese nka because me say me papa ne fans no dodo na Kumase ampa so program ne ye TV so akra but Kumase for no mo frɛ mo yes about program no so okay ti na me ne discuss say our program no at least say e wa akra na still betimi anya radio station bi na TV station bi ni aye sa program ne bi so e wa ha the same na program ne say nti asia ye nyanti nkrofo bebre na fi say Nana Kwame Ampedu the late or 2 years enyom ebizu say auto gospel ebizu say oyese nti ye the program bi aba your friend enyom mu nchirechire mu okay nti ye fa Nana Ampedu nyom ba ko a ebi ate say okunupa ho ye na okay ni ye breaking it down die nti no ka okunupa ho ye na na saying currently die na Bible kra ka fa okunupa ho okay so ate ase ni ye tie story na ewo mu no na unim say unsam ye me de pa o ehia time pa na dey discuss it
but eno so mre ni so so of course and na me kan breaky niema no kakra because baby how den nam no me ko ado book no kwa I ready ankasa abre ya say bo bi amon betu su bia kameje baako because na how can they I oh me enye de bia me ka say enye say ade no wo me fie nti na me ka the quality of ade no nti na ma me ka okay enye say me papa na aye ana say wo me fie nti chenchena ya say me beka da bi me hwe niema e wo mu ne sede tie na say yenyina yetimi kan book ni bi ni age atomu pa de a me ma ho by 5 to 10 years Ghana besisa beautiful it's here for yeah legend Nana Ampadu ne ba Ampadu Junior na otenin kano wa bin ye pa odi ne papa na mo achi na emrese mu ne be shada pe enough time na ye ne na din komo because ensem mu ode emu akono pa na me wo me nua ma bi so ofie ha se be pese eti omo so nka Fefe na te say ba share na on say oh aya boom kakra ba share me ho ya na on say nyame adom ye ho ye pa na ye de ofie ha na hu se waba de wonam ne yenim se a police fo bi na pamo na obedu ho se ewie nwumre de ba ha enya boni bia na anope na menim nnuane frifie ba okay ena ishi asofo me fansa Melcom Junction ho no okay ana oye se ene ye Tofi birthday yeah ana oye se isa ana oye se yemra yeah ewia ye ka news wia yemra batase ne ye adwuma okay nti ye ntimi amanti ye kra ye se dai de nyambo a ochena nti enwumre ya na menim nwane ewie de ye na yesenka ye kwa akoboiti okay ana ye se hia sofo no se na de na mo aye nti mo ama yes ni busan sa Tofi wo ho no se ane nti yemra na yes ene sa de aye beba because na Tofi birthday de wo se ye ba na ye se be kan kranshan sam ne e wish ne happy birthday wow ene da kase ni nipa nyina na enya ne sei no correct ntina ni sine ba ene obo ni age akire ba chiyo opompo obo ni age akire nti be bia wo bia mbo ho na hu so ni nuanom ne baaye mo wo amaku ana ase mo matade ne se ba cho da bia entafo mo entafo oh tu ya atade ba cho me kakra atakakra ba cho ana ena panyin so ba wo so hu asa adane sa wo hwa baka se mame mimi mu du sia ne kakra wo mu du che no se wo sisi no aduane m panyin na ti sen nyame adumu na so nyame adum ye se ho ye kakra kan sem bi minim se ye no kru se ye no kru ba cho de ntina mo ha se se na wo kana Tofi de yedi na chia free oil pa ene ye de aba ha se mo fili ni pa mo yada no mo dege no na terms na me igu ho yada no pa nti the birthday ye nti na ya ba ha se okay yeah baba wish Tofi in fact Tofi you are blessed you are blessed mama o kan ho so efro say pa che friend me Abigail unia no mo anti wo ye tewia thank you very much then na Tofi program aya ma wo na ade ntina Tofi eye obi a oni gino ho pa Tofi program aye niema bebre ama me senti amekasa ne se nse ye youth yes afena yesiso nti ye hia obi a obechechere ewo afutuo kwan so okay eno anso so na menka ne se me wofa ana se me papa eguso a oye na o impact wo yen youth no yen lives mu no na ni program a eye touching e mame ana se e kama kuma pa e program a na oye no Sunday fache jumadi no yes fache na o kan bibia fa se we oba na we be ma na nipa in general eni kwan se obu anigu niema biso okay obu anigu niema biso adache wan kasa na esa eko esa teni abe aba ho esa be hwe wa ho so ti no ye mfa to bi ti se ye UT oni ebia oba bi date na waba odem
ana aba ofia ba besra o ko na o se bia nka o lay bed kakra na bibisa ono onye ne se no ne so sorry ya no ko je no na aka bibia kyerɛw se relationship mponi ne sa o be ware ne de a o dem ba say you know enya asem ketu you know tache me pa yes in ozo afa bi first one na te say ya wasesa oh Benin ozo then na Tofi ni program na so no ankasa ayama o Tofi de oye program ka microphone ha good Tofi de oye program na wuti a what to one like a tachew e ka bibi kyerɛw like de obisi afa tufo e de niam bia ye mfa to ho e de ono ankasa ne de ase otufo wutimi tie na futu obi na ase awosen kura gu ase wotimi ka asem bi wo be ka se wo asem na wo ka wow wafa like muslim missing kan ase asem na wo ka no ase wo hye da afre no aka won sama story no wo ka aha ntino the program no like usua niam bebre film eye me den ka menya nka presia da bia ka nyina yintie obi antie na Tofi program de oh wuti ai ka wakoma muslim ka kuma etache heart usua niam film like ne church ne ye on say ade ba ko say oba ka se bibia kana kuma na kana kuma na kana kuma enti se on kofo na aka no some de ndi edin tini ya na tate to aso de ni na mugufom ken yakoma nti eno ya no ma sheda na oh dabi se honhom na spirit no ene mema no yenhwe you because spirit no a omsuro mema na you penny kakra also kabiso so na fe yento adwumadi ne so Tofi de odi na chikra han kra wonya ade kwasi ada sa enti to ayi ketwa wireless ketwa sesa na kan first me phone kra me yanam de earpiece na ashim tie no masoma hwe tv am tie no masoma aha na so wo ya ade me ya ade mo Tofi de kesa ne wo ye no eye pa ene Tofi wo fans we say hwe na because me Tofi sorry no ni me nua ni hia no twem sei wo ye honom ana ye friend me kwa na me se on kai you sada no ne bra ya no ne na mai ote de obet na to no ne nam wo so am embenzi hotel honom okay ojinae na me se sa o kai ya wa hye enso ai ne fans de on home ya go like baby obehu e bia ya be friend bia yes na no ne akasa kasa ni pa Edama say in fact say wunya nipa momota wachi say ya na say Yakopon hira wo na eche say adwuma na wo de ahya wo nsa no so no oboa mo waye no waye ni yie because enye easy say what ya say say yete ya say ka say ni peti say ni penti ebe ya wo say na okaseguo okasasa na ho TV free oba ko so no obi antie o hey adwuma we pa ejidi adwuma o ejidi na de say yes adwuma wo hope say o amanfo tie nti say onya dance die say ya na je say adwuma we no eso aba nti Tofi me sha opa ye beda mo so ase say mo so mo baaye na ai nti mo ko so ara mo ntie Tofi ne pa bebre e wo ho e de mamo e de mo ase pa atefo ye to adwumadie no so ai hey today enne some ka kire so when tie sa program bi a wa ha ho pa na me be say ye tie nwumwe na fe ye de prapra kwam ye dan ho basisi a
friend Collins Amo Poku na ne radio din de friend DJ Tofiakwa o started as a DJ but as o ya de sa talent no o kan hye nti yasem but yen twema no mfa yin hye friend say edemu sa da bi e ba na pie etifo ansa na ebitie ne no yenko mizo homra mizo in fact mizo dia me pese me ni akosua na be mizo fruit drink ene birthday ne ye de mizo ne di ye papa bi mizo ene di ye na a drink ne gu mini mu a ase na so kware na chere kama enti wo no ma otimi say yes Debbie ona no drink I was say drinks are all market nyina no ye di good them na ye sa mizo no market ni sa enya gro no but no be to me nkra wo Facebook wo say na wo say nke ye to wo mon nkra ntam na nke ano paromba ha we no see serious o therefore obia ne wedding ana say even a year party bia obi say mizo edi akotene was a party na say because I don't know ebe man for enya feel of the ekoso or party na say and I say yi na say ana abadu into say bia na de no the good minimum autumn say yes onya ahom ka foforo bi ewo body nim ekoyoyoyo na oba Sompa FM ha abu bebiri wa ha omo pese mo betu koton omo pese mo beje ne mako ni nyina bi wa ha sei na me pese me bo outlet bi obenya sa mizo yi bi Mama Esther supermarket ewo Ebuakwa Baptist University ho na kwa bibiri ho te Ebuakwa fo obenya bi atimi atu na fe mato ewo ho Abawa supermarket nso so ewo magazine post office ho eno nso so magazine fo ni nyina mo da area nyina mo nko ho na mo nko jibi with my friend 0242737287 0242737287 Blay Enterprise and so Asimfusu Habitat Big Time also so okwa distributors omo Winneba ene man kasim ene Asimfusu ene Chifu Praso ho nyina sa Blay Enterprise waje ho nyina fa with my friend 0558 300306 0558 300306 and your sister Eku free year and so ewo ho sister Eku free year ewo Asokore Rural Bank ho oko Asokore Rural Bank ho sister ewo ho opposite Menshia museum I think also so obi ho 0243 745585 0243 745585 and Kelvy on Kelvy or Sofo shop on also opposite TP hene ahimfie Buakwa Tanoso area ho so ubenya bi ewo ho and to be my for Sofo Ernest or 0201846997 0201846997 and E&O Enterprise and so Edum Pampaso ya anti se mo adum nyina no premizo ni bia mo nko ho mo benya bi with my friend 0244834905 0244834905 and afi aperitivo non alcoholic bitters bitters are alcohol bi anim sa drink we na onoma aso egu minimum na afi o sa pebiem na drink nso a wonom no eko need pebiem unya hom ka na say yare o we eat Italian drink straight from Italy akono na ye de no so chile a akozia enye bete so we ne bie ntini nim yes yes nti obi a obuo no mu a odidi a na fu aye cheko na ne bo hyehye no ene saa nyoma no saa fo na ye ma wo mu utumi didi kama enso obuo no ma odidi anumere se wunya aperitivo na wono nom 5 minutes ansa na wadidi a ade ne anumere didi a ba mu wafu aye dendenden enkra no so mutimi didi a no mafu aye kapu obi emia obi wa wotimi didi za wa mensa na fe no wosu
ho che no sa nkra sa ne fa operative mo na omonom in fact OPB etua 0246 270 221 0246 270 221. Right, therefore, the man is in. Ra. Mr. Tofiakwa. The Katepa no Mosami. Yes, okay, we be fine. We are better. Boko. I did you have money. Okay. As if we just had it. Facebook, Pastor Sabobium. Wow. Now, I be the person challenge about challenge. Bra, na music video okay. I'm okay. Na hifa. Oh, na my former station or pa. Okay. I was I think na Christmas time bisa. Okay. Timi ade fo ya na Menim boss din komo say yema your listeners na omo any viewers no any nye. Enti shisha ni say e bebo live band e wo studio. Nana me MC. Auntie. Normal. Moves we house in free ever. Obi nti die nti a me panyum to fo asamanyum to fo pemasem. Okay. And then me secret back pa me kan say na yemani so ade hu say me boban. Obo drums. No. Ban kasa say. Obo tonyum. Ai. And I say obo guitar. Me dey nimu an say me pese. Ban ka me nyum to fo nante. Nante. Okay. Obi onim masepa no na amanten me mother nyum tuni bia obaba bebo concert ho no maame na no aduane ma omudi because na maame nyame adom na ne nsam obi kakra. Okay. In terms of say ye no aduane adoye no toda ya ne obabi efiri me maame na ne suban no nti na nampadu kaka kunum adofo chese nyum tofo no ebi cancel no na obi aba manti ame maame na no sa ya omo no maame na nam so ade koma omo. Wow. Antia. Enti also only omo work some connection bia. Anti me dwe ho a mentia se. Me na nampadu abeto nwom ewo amanten edi magina stage akonya so. What time was the table so? No, say then to be honest. We have back in with Alice. Baby o ho bi ntiase o. Hey. Nti entasema pa. I don't know. Nti just say o connection with them and o ka bibia so na omo abawo. Ti so hu hia omo a. Enche na omaje so. Zaki, enipa nti na nipa ho. And then my birthday me pese me catch obi a say. Uhu nipa bia. Hwese obeka na ba ho. Okay. Ochena nti. No kwasem. Me tumi aka say nyumtuni tisa na nampadu. Na nyame fa ne kransi. Yeah. Se na bedru krum ha. Na on frame se wa bedru a. Na tisa na nampadu amba. So my. O de so ne menam. Ya na ma because dancing na me no obi nam. Ena na me phone. Be fine na yakwadwantwi ndina na adwene ye ne say yakwadwantwi foforo ti me ni no di nkomo no na say ono te front ono ye kwadwantwi dey like bibisa now they told last week I notice my instrument and as a music man nangasa and
Yeah, dear. Hey. That's all. Me cry me to office ama one one kasa frɛ. Nti adwuma deɛ. Saki. No so. Wo person yɛ adwuma we. Na wo yɛ ni ya. Sabi, uhu bodam ni ona mabonten kra. Mo ani nye no. Nti na wo so aduane akɔmɔ mu nyina na onim sɛ daachi bia wo betena konsusu na. Sɛ wa interview o. Na minim. Sɛ na nampadu. Nana eduru baabi no edin sɛ wo bɛyɛ nana interview kra wo ayiso. Yes. Ba me nana ba kuma se nam se nana mihia wa. Because ebi ti sɛ ofa akrobo to say. Utwe phone friend na de ope bia obaya ama wo. On say adwuma eduru bre bi kra edin sɛ obo nso no kasa wo baabi. Yes. Because brand bia ebi ode no ho abɔ no. On pese ba enya ho anase ye di dwa yanum ha ndi saki nyame na ma nipa nya nipa nim adom nti yanka se nyansa bi ana ya hodin bi me kai se nanu ya na ura samo nyame che yeah nso ono ntante nka kra se wo it's true aibi it's true ye ne akrobeto num di nkomo wie I think I'm saying 2 days me ho no pa mu se akrobeto frɛ me was brama ba kuma si on pesi ehia wonderful ndi ayesa Brian Meshawo. I was all do hujija. Nyame shira we. Nyame shira wa nye ene car kese ne dan ne bank account abudi yo. Ne dey say no. Nyame shira. Because na na timi on say musicians on mobile show so nyina na enye easy say station ba ko be na say presenter ba ko be nya sa musicians yi say o mobile ni show so it's not easy. Nyame ma special bia favor bi and me gina ha ka say bia wo ho a aya ma otimu nya wo de yes ebia wo kan sa wo hu na wonam ho a favor no di wachi okay favor no di wachi nti otamfo obonsam bi nhihye bia wa hihye bia na enyina da na be na sha say enkomhyenyi akosia wo say akosia to be bia mi hu akosia to be bia am ka akosia say ma see I'm in the spirit me share to fin kom obeso etifo hey o dem mi hu se minim da o sha say so ye enkomhyenyi na o sha say o sha enkomi na abusiafo bi free France e be chia o msi nyankopon ya adom o mo be sie o mo na weekend no correct na obae no say okay agosia wa endeng na mko friend bae susu how papa saki mi fasa akonya we so menu ba ye friend no amo okay or US fact we are so utimi na ma no akosia obi a oye ni pastor nko sister me da so ati asemu no onko na obeti de me kan ase asendu mo anu asema me meken ya wa se na me dazi se fun de se me na ya me kura kama say wonderful ima ore ma sama video no ba ko ma video no ba ko ene bende when I land so me on this no more music for your dancing feet that time okay I come na to corner what could be that
ɛna mka sɛ akɔm na ate kɔ na aka ntwa ho wow ɛna sɛ na ɔmanhene pɛ sɛ ɔtry na so obi ti o ɔyɛ den o ɛno deɛ sɛ ɔman na de sɛ ne champion wine me na rap you know friends career no zi akusi sɛn abi ɛnde ayende so bafo ando career ɛno ma ande me career oh ande ayende Tofi ye bedi wa brabo mu komo kakra me o kasa mu no bo amantia ukrum pa ne ho Zaki no kre wo mu ye say me ankasa no otie ma ba kosem a baabi be ahodo me nsa eni free pa okay amantin tachiman ena kwaman tisa kuro me nsa nyina no baabi a no me free enti awase ene de agisa mpanyifo ne beti ma chire okay okay sanity ba baabi a me bo me bra pa ya amantin yeah okay e wona o maame no pa wo yeah na on say me ankasa me maame anya obi a me ne try oh okay on say abrabo no eduru baabi a na esese omusu tu bata kakra me papa etu kwan ko US okay na me maame nso na adwuma yɛ de ne bipie Kumase okay eti na me ne me nana ene na ti me nana ba ena yɛ de me to me nana ba ma okay nti na me ben omu mienu ena na omu yɛ akuafo nti na esese me ne omu yɛ adwuma edu bre bi ne ma kwan a gise me ne me nana ba ma kɔtena kura ne asunsun fidie na Therefore, wow, my Facebook no way on wow. Wonderful. What? It's not making baby. Hip. Wow. Check it out. Mama, any sugar time. You deserve it. If you deserve more Ankasa. Deserve more. Deserve more. Now come some retire. Raps no. My science wa baba. Never be next month na me release. Your remix everba. But Saki. Tofi. But me hwa busuafo e wa ha ne me nua kwa me asare a. Me be say me birthday me shenkura ne ka kire obi a say. And that's all. Nice one. Ntina masetena mu nyina no
madwuma yɛ mu no meyɛ madwen sɛ ɛsɛ sɛ mekɔ nipa adwene ne nakoma mu nti obi a wahu me madwuma yɛ me career bia no sɛ metena radio so a mebɛ sɛ mekɔ nipa no adwene ne nakoma mu na ɛno ɛne de nipa gyina ɛnora yɛnnua baa yɛne ne di nkɔmmɔ wɔ na menim so na nka wɔhyɛ ne ho akɔmfo but ɛyɛ show yi ɛna adanseɛ no deɛ ɛyɛ bebree Pasaki mema na anwene da sɛ mɛyɛ yi yɛka yie a ɛnyɛ sika yɛanda anwene da sɛ nipa koraa bɛte yɛ din wow nyɛ saa adeɛ bɛkye no na ɔboa sɛ deɛ hia no nsia yɛ akɔbɔ no ɔnyɛ dɛ ɛnti Saki ewiase wɔ ho mebɛ sɛ meka sɛ wonim dwonko adeɛ bɛkye so nti wohyia nipa biaa ɛnyɛ no bɔne ɛnɛ yi mekae paa sɛ ɛnɛ menka asɛm wei mehyia me yera mpɛ sɛ mewaa no ne teacher ni a ɔkyerɛ nadeɛ ɛka kyerɛ ne sɛ na ko abrabɔ bɛ no obɛtumi abɔ ɔno ankasa ne nuanom mu na ɔmo sere no wow adan Saki na meka sɛ me na menim sɛ metumi aduru baabi a madu yi fi sɛ abrabɔ no yɛkɔne nam baabi a ɛnyɛ adeɛ nso a meda Nyankopɔn ase ne sɛ Saki adeɛ ɛfɛ no brabɔ ne ma mo bi okay ɔn sɛ abranti si so a ɛyɛ nneɛma a ɛsɛ nipa na brabɔ ɛyɛ ebia mienu ɛma pɛ ɛne nsanom ɛne anigye mmorosoɔ saa nneɛma mmiɛnsa nyinaa no yɛhyɛ brase no yɛamfa yɛn ho anyim okay ɔn sɛ ayɛ na adwene mu no ayɛ te sɛ Ghana ni ehunu sɛ bɛrima biara wotwi ka na ɔba ti mu adwene baako pɛ na ɛwɔ mu ne mpran ne girl no nti enipa betumi aka nsɛm afa wo ho but ayɛ na nyame a ɔno na anim akoma mu na onim sɛ de nipa siteɛ baabi ɛkɔ ne nam yɛ no onim sɛ obi ka kyerɛ me sɛ meyɛ bayifoɔ adan na meyɛ adwuma wɔ radio Mercury okay sɔfo a na obi preachi wɔ hɔ no na mehu adeɛ bi wɔ no ho a menhu sɛ ɔyɛ sɔfo na hu sɛ wɔbɛtra wo sɛ wɔ preachi a wo a wote konso no hɔ no wohu sɛ heat ɛgya ɛwɔ ho ɛfiri ne na ho sei me nso na me host no nti na m'ani a mede hwɛ no ne sɛdeɛ mesi yɛ no ɔbɔ adwuma ru a na maneɛ sɛ tɔfe na computer na ɛhyɛ ase ne ayɛ hye nti na afili sa Saki na sɛ adwuma yɛ ayɛ akyɛ nti ɔka kyerɛ adwuma ru a ne sɛ mekura honhommɔne okay nti ɛyɛ nneɛma mmienu ɔno so na ma adwuma ne sika wow nti ada sɛ ɔbɛpam me anaasɛ ɔno bɛgya adwuma no wow nti na ɔsɛ me nso megya adwuma no okay na ɔno mo be preaches because obi ayɛ investment there me ntimi correct from there I think me call Jet FM ko share presenter na obo anopa okay na me bo only Sundays after church tina fe DJ Tofiakwa na Tofiakwa no e ba so mo ene no agro na mudi Tofiakwa that time ne e say was not Tofiakwa ni MI okay Radio Mercury na minya Tofiakwa no okay na ewase okay but madru ha dia memfa aseda ma ohimi tewia Ishra FM okay ono ni nipa omo a mehu se metima ya radio okay Saki yakoni nam school ni abrabo mu a niam na pa hyehye yen tina wo se egya be pa adwuma esua Saki me carpenter ni kase pa na mi o na den
ɛna meka sɛ me madwuma me yɛ paa no furniture yeah zia ɛda so woman article oh saki na sɛ yɛsɛ akɔwu asa kora nyɛ ne ntoam nti me madwuma na meyɛ no carpenter adwuma na meyɛ mekae sɛ na wobɔ dan so anaasɛ no me deɛ no yɛ yɛmfa ne sɛ furniture sɛ inside sɛ okay bibi a divider that time divider na ɛwɔ so mekae sɛ meyɛ divider bi ɛma bɔga bi no ofiri US kai ka ɔde ka ɛbɔ nipa wɔ baabi a na ade ne si ɔhwɛ ade na ade ne fɛ no yes mekae sɛ ogyina na obisa sɛ na ade we Ghana ni na yɛ saa brɛ kora na yɛ te sɛn kai na mse me na meyɛ wow saa brɛ kora na yɛ 9 cedis 9 cedis yeah ti me say bi anke na anke be say ɛnɛ ya nke nu 10 cedis agozia 9 cedis be kan tete sɛn 90,000 190,000 there you 9 cedis enu 10 cedis o 90,000 okay nka tete ne be kan 90,000 me bobo no se no onyi ni sɛ me na meyɛ papa no tu no botom no me bought 9 cedis no that time on me 20 cedis wow ɛno na me de bie me shop there's a 200,000 yeah na ɛna me de bie me shop na saki wiase ho ho me de ade ɛfa na nokredie ɛne nneɛma bi wɔ mabrabo mu a me pɛ me kama ni party uti wiase a di nokre na Tofi masa ade amu ye me gya ko ako video wi abeto so na video no e say music video na enwumbe no we aso obi ene wodi na hyase there be a question and be out of it Tofi oh we so mi mu makanim okay dina wo ye den video no na wo ye den na me na me security chief security security about tie there na say wow na me post Tofi otai no so hey nje eno no person ka de ne kire there be me say me describe it Tofi entwaso saki ni tia wo mu ane say me carpenter adwuma mu no yeah na me san so ye sempa kani kase pa evangelist yeah obisa SDM a yeah ya won sorry bebra matete wow na metimi crusade ma itimi bo nipa 450 yesu wow 450 1 2 3 4 SDM a minti church say min ye crusade at church no ebro 30 eish e was anka mukra mutu ameka me no ya adwen yes because sankrofo na aba wo a omutu tight man sorry no wow Tofi na ye ben asem na okay yeah say o che 90 hono ba bi ba no 450 pastor ye boati ne bebo almost ye ne na omutu aka yie pa masaja ye fasio ye fasio na obi a utimi eti asori ye adwuma no on say me fi say eno ka ho bi na nyame de aduru ba bi a yaduri nti wo person che say na wanya hwe oh da bi say de me nyaaye no ene akra no na eno nso na ye gidi say ada ye be pie heaven nyankopon de ho ahenche be che eno ye huhumu de na ye ba honam mu nso a de ade na wanya free mi oh honam de no me gidi say nso na nyame de shape me kasa a na me didi wo me kasa ho sa ha kasa ho ne didi Tofiakwa Messi Tofi Messi nti awo mu ane say Tofi nyabotre David nse time ni nti nyabotre na time na mkuntu time okay Messi physically ina nyamsem kana wo kan no den na onya den na pushu ma wotimi yade ne mo zambe se mi hu saki mi hu say obi awo adoma chede e wo so de ya adwuma okay ti mi hu say me so me gift no okay say e kasa chire ni na ye passion passion na nyiska because e ka iska na nka menye oh na ye passion say me hu say nyankopon wo sa adoma chede na wo de ache because na me ka say me kokru bi e wo kwa me danso area me mo kro ni din okay say da ba ya me nya asem yeah kro no ka me say nipa no eye 1000 e wo kro no ma emu 900 efie bi abosom sim ooh yeah na kro no nso no wo ba o first born bia no obe yare for ish yes ada so obe ba fine obe achacha na obe obetwa ana yeah aden omo I don't know menim
ne ekoso na ye kura edin se obetimi akoka nyamsem wo so wow na say kura buzumum de yeah make I say ye kokoro na konfo bi wo ho na ye kodi 2 weeks ye kodi 1 month ni nyina ne say wo de canopy nsi ho a anwumre a wahyehyɛ wo machine no canopy ni tu nam enam wiem ti se bibi no from efa from efa masa niema nipa hunu no ani so no obeka nyamsem no masa wahyehyɛ nkonya me say nti yedi bosome e wo kuro no sa kuro no nti tu sa na no akɔkyera na ha sɛ wo yɛ na akɔkyera de obi adwane na wana be wase ba na wo sɛ ye ho adwuma e ma sa de ne a ye pese ye ne ye pese ye kopem sɛ nyame tie yesu frɛ na obrɛ sa akomfo na se wow adigi sama wo mu ni sɛ sa kuro no efie baako maame baako one ne ma na wa wo 13 omuka ho mienu 15 ye bo mo su one day sa kuro no me kai pa se sa kuro no omo aye bo mo su no na omo bro 500 sa kuro tie asore wo ho asore nda so wo asore nda so wo hey tofi ami shawati ya bo adwuma wo na obi no mo ofra wa ko abi bini mo ofra wa ko abi ampa eti saki ni tia wa mu ane se me ko preach aso dan bi mu na me share sister bi afana je wa ono na me de me first born to no okay ohun mi na o se me pa wasem se nua be ma ba mi kunu ye adwuma bi e won kran e pese o ko hwe adwuma no na obi adi ka kwa akoye estimate e bo a o de koma no no eye chese me estimate am ko e na times 4 endi boga no ka che na ire ni se onye sure se nipa na wo ma na be adwuma no ni madwuma na me ka che nse okay omo me enkoto ne ma no me workmanship de o ma no ho okay because now the time akabe 2 months na oba Ghana okay na me nkonko ye adwuma na me ye adwuma no wie na oba na sa adwuma no se de me charge no no office mentima anya adwuma ni ya opa o ma me ntutu adwuma no na me ntua ka wow nti me kai say me ne yere kuchini ene ebisa materials no bo but odis kan buy ya ye koto no ena na yere ne say ontumi nya kwan me enkontimi a me nkoto ena me call omo factory no ho me call rent so a biwi ne sika aka kire eye be 35,000 that time no 3,005 sabe ne iska ene 3,005 aha nam di bre sister no ena osan bo ni kura mane say eniema no kura me ne no call ya ye ko check ye ne me diska mana koto okoto e no wasan de balance aba ena o ka chen say ohwehwe madwene na madwene nye ipa be kura ni na estimating wa na ye wo so akoye wa sa akoko sente so ama nyame adom yakoye adwuma no wie no ye be wie na aka 3 days ena papa no be dru Ghana obedru ye obehu adwuma no charge am charge no o ma me times 3 wow eno na me de to asase sifi because me at the age of 25 years na ma to asase sifi credit yes and then me pese me kan credit ho asem kire obi a wa abrabom say come de wa yemfa yesame no didi eno nti ebia obitima ye oba say wanni no kra ebia obefa kwan bi so agisika free way ho but kire obi no ho scan kra o de japade pa wan hwe ya untimi enjoy japade na bra no ba e beduru Ghana wie ya mitimi to sa asase no saki ofre mi se mi nkoja na bank sika o de ma me no na etimi to 200 bags of cement o so de cheme wow na me de bi to anwea me de bi to cement any start here saki ye de no kopem at the age of 25 yeah o de no kokopem ho a me boss wa me ye na dwuma I hope say we are always say me come use one of the chair me yeah enya hwe say me de na menim say wo so me ahwe and also so me hwe e ko wi akire no ene car no a ode ma me no o ton a wanya no for cry 2.5 billion just obi lifetime savings enti zaki me birthday mu no me besa me ka kire obi o wi ase say odi no kra
awurade ne bi hyira wo kom de wa yɛmfa yɛ nsa mmienu ne didi yɛsɛ nyame nhyira ne ma nipa yɛ defo yes ɔbrɛ adwuma no fa bi nka ho nasaki ɛnyɛ sɛ yɛmmerɛ da wo memeka sɔfa ama sɔfa wo wiase a wo ho tɔfe kura wobɔduam ɛhɔ ne yɛbɛba hɔ nyabokyerɛ mmerɛ no ayɛ be but mɛbisa akɔhyɛ mi ansa na yɛakɔ ba hwɛ sɛ wobɛbisa me kɔhyɛ metumi yi ano wobɛtumi ayi ano kɔhyɛ mi wɔ no abisa na mentumi nyi ano wobɛtumi ayi ano tɔfe wobɛtumi ayi ano menim sɛ aki wɔ hɔ a ɛna saa production wei bra kwa me ɛnɛ te sɛn adom yɛte ase ɛnɛ wayɛ action kakraa bi ɛyɛ chemistries bi light one bi action yɛ ɛwɔ ha sisi a ne ɔmfrɛ saxophone bra na ɛde nti na wɔyɛ saa de wei ɛwɔ sɛ biribi special ne push you ma wotumi biribi saa wedeɛ meda ase bebree na yɛn ka nyame so nokorɛ na yɛna nyankopɔn so ase sɛ yɛama nyame ayɛ adom a yɛhyia nnuapani bi a ɔte sɛ tɔfe a yɛne ne nam ewiase obi bɛyɛ ne biribie na ɛwɔ ase mehyia tɔfe mfie bebree mu ni ne nanante na sɛ nnɛ mewɔ sika tɔ aduane di a ɛda no wɔɔka sɛ ɛnyɛ me ankɔɔkɔ akura ase sɛ mayɛ biribi a saa sɔre mu sɛ afei ɛsɛ ɛdi saa nkɔmmɔ no yɛbɛka sɛ nnɛ mayɛ biribi a ɛgyina no so wow first day a mehu no a yɛdidi yɛ ho nkɔmmɔ that time yɛ no lie firi hɔ yɛ fadamfoɔ yɛ one day ɛna that time na mewɔ pɛ asora dada bi ɛna ɛkɔ ana ne to no yɛsi ɛne ne yɛde bɔɔle kum a ɔpɛ na alacha pɛ na asora ne nam alacha ɔbɛyɛ adwuma no na ɔse menkonkosi no okay ɛne ne hɔ nti duru yɛ ne a saa tam na ɔmo yɛ bɔ nsuo bi wɔ hɔ baabi a ne fie no wɔ no ɛne yɛpakeeɛ nti yɛpakeeɛ no yɛkɔkɔ wura hɔ mbisa ne sɛ na wodaa wei ɔsɛ kwame ne fie ne o megyina hɔ na maka hɔ because that time mehwɛ no na mehwɛ me a na mehwɛ ne ɔsɛ wɔtumi asi fie no that time protocol na mini bi o shock you no inspire na me am adwen sɛ mɛbɔ bra mabudi Kenya so kyɛ sɛ me si no na me ba fie no mana anadwo no hɔ na plans yɛ wɔ Ghana nyinaa bi gu me tirim that's right savings amɛyɛ asase amɛtɔ ɛkwan amɛfa so a mesi na woni asi bi na wo de na wɔkyerɛkyerɛ me we yɛ bedroom we de me ma me ne dem we me ma ne dia ɛne na me ka at that time na o ma say that time to that time no one MC2 no ma 2 okay nti me petre fia na dwo no na me say wiase say obi na onam ho din na yɛ wo sɛ nipa no no liar sɛ wa bobra ebeje hunsem nti me nso menyine me ho na me mobra nti ɛno no ama ahoya amam na emu mahyew nkran deɛ me fa yɛ ne sɛ bibia na me bia na mabusa no tofe ade we na me kwakɔ yiwu na ofi sɛ ɛyɛ ana so kwame ɛyɛ okay na me kɔ tofe deɛ na ɛhyɛ me nkran ne sɛ nipa na wo ne nenam no wɔfa wo sɛ ne nua ketewa anamo bi obetu bia sɛbi o metiwe me nua temi ba me fie na ye kwakoda because that time no Angel FM yeah baby o bedani ho na me yesa masa me wodan nti so ba beda ma ntontom awe o de ene ye beda na ho ma che na ma so ya be gya kwan
na wo abebo na me so ma yede enti saa nneɛma ne ba mu na me ko hu sɛ wasi fie no me hwɛ ne nima kyɛ sɛ na no yɛ me nwanwa na me sɛ na my we pa nti opeso o kyerɛ me sɛ opeso o kyerɛ me sɛ na fie ne su na that time no so me ko hu fie no na ɛyɛ me sɛ na wo di sika fo fie na wo ni sika na wo gidi sɛ ne dia de that day ni dia wanye ni ana onye no krema ka chenze masa wo papa fia wa si dia jaw na wo be man kan kyerɛ no because na me fele ne nti na me kan o madwum sɛ ha akɔ de obo menene man ti kakra na mu sɛ akwa ne sɛ tutu ne man de fie ne be ne dia because sɛ oni tofi nam so onya one city a no I ask Francis we dey me dey koda no ho o buti enje bi nti sa one city a menya e dey se koda no ho na mu se kai akwa no beti masi nti se ma nyire me ho anto akwa ya ka wan hwe odi ne ma be fa me ho ka nti na me ni nam na me bobra ni nyina me bobra di to no ho se boy me to no kwam nti kwa me se ne se me wo bi beto aduani di a na yo no so scratch me oh more akwa yo ati o so wala ya whatever ra kwa mo so ayi so ne na yeka so ayi so na me ni ana no yenyi nyame kakra ye nyame ayi enti wow I mean kasimu wi kana fie yenko anim radio no o frame no so kwame ma me fa hamransa mi wadwuma mu ene oba wo repair edidi ye dabi chese acha ya kura we dey emfa say 1 week ada so be frame na me frame no to the be discuss one or two things oba wo repair ene say ni woni na me ni bibia ene a no ma frame no bibia ene a no so frame to one day me wo ho no oba no so kwame anwanwade anyame aya ne de sema me kan kire wo kura de a me ntumi nkofie o ada ya no de car kia be good table no so twaw obi a cheme car and I'm say obi a chaw na car you know enye so obi a cheme car so obi a chaw car na obi a cheme car obi a cheme maza me de so agwa jisika duro ni dia ma obi a cheme car obi a cheme yenko ne kohwe me kill da bi yenko ne kohwe car no ya me sorry ya di na chi kudu ya na kani na mse maza oboa sha ya wana na no body car we be chaw so mai bia me ye na dwuma to be frank say ati kakra na mente da so hwe video ni no yi video na kwan ya nam so a odi ade ni chair no na am say na we so say man no bibia ye correct de no so kwa me na me count na eno ko dai enti eno wachi enti me wona mpaye na me bu enti me ho one day no ba no so kwa me asem bia bo na ma hu dia me ntimi take decision na me say tofi na da de yen asem man ni so bibia radio no pese me kokko ye ho adwuma na wo de obeka no na meti na me say na me de say ya wo na ye pani na de me meka na beti dia na madwene mu but man kan kire no timi gina na me say maza ja na de ekọ na de yenkoye na no say radio ibinum timi bia enye yi ibinum timi bia na agu na say me kọ enso na nkoyi ya me kọ ya na me bai na me say maza ye nim nyankopon a ya som no firi titi o ni ye hwamo da oye bi da oni ye hwamo yes maza metawachi me kan sa na ofa ne ka ke no wa kan de eno a case close enti ye ko bi sunwan radio no a obo mama ne se ko pese ko bi radio na me so maza pese ko bi a fa ka ne si ho me ba be fawo ne ko enti me kan sa no na ba be family de that time so me ba na me de me ka keto bi me say no vibe poncha vibe and na time you hu say me use enti anopa no na me friend say masa na wo no so me wadwo no so me ba sesi ya me akọ enti me di room na be pack wani mu ha that's right poncha vibe na e room no oh masa 2 V8 oh hey no na mo no ka so anti na me ba fa wi me di ka ne be si ho na mu ya o me hwe o so de o di aba oba ya no me fa ne niama na ja ti buduwa na me bie no say me dia me pen kwasi asemo se wodi we be ya dada wa ka no go free wodi we be ya me da maza yen kan se ya be nu nyam se wow ene nsoso
yɛnso yɛkɔ baabi a yɛnyɛ minister munye DC yɛnyɛ DC nanso de nyame ayɛ ne sɛ yɛnso tumi tu yɛla nkurusa ne yɛgum wodam yɛdam story we ho esa hia 2 hours esa hia 2 hours na me sure say etiefo no omo ho keka omo pa so omo so beba so bi and now fra wetima share Tofin cry wetima so busa no question bia be so busa no wetima so ahira no na wo friends so amesrewa na otwitwa so se be ya onua so betimi aba enti 0551931931 0551931931 and I say 0548 931 0548 931 Okay. Hello. Hello. Good evening. Good evening. Good evening. Hello. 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 Pacho mete on good evening. Good evening. Pacho bana mene ka say. Yes, I'm going to catch up with you. Mami Jo, Pacho, e den na wo ka kire Tofiakwa. Okay. Wow. Then my penasem. I have some panabation. Amen. Right, that's it. Bye. Hello. Good evening. Hey, Pacho, low radio no kaka. Low radio na atwe free ho. Low radio na atwe free ho. Yes, hello. Good evening. Yes, boss. Good evening. Pacho, hey, Tofi namesake. Right. Amen. Na munsha me brat of him mati. Munsha no. Ya da se. Pa. Hello. Good evening. Pacho brabi also efrozen. Sewa. Yeah, mam sewa. Intio. Okay. Mami that's it. Yeah, hello. Pacho Fonse na kasa free. Hello, Pacho. Fonse na kasa free. Hello. Oh. Ya pese edi ka uma me last call na fe. Hello. Good evening. Good evening. Where your last caller? Look at you. Wow. Pacho, you open for? You actually share my life. Oh, beautiful. Pacho, then I will catch a Tofi. The cash is 2 for Yango in Sudano. Okay. I want to find them. Now, most of them are so I've been here because I mean, you know, some no can create motivation. Wow. Yes, wow. Right. Yeah, that's it. I mean, show. It's for Emreno. I'm sorry, a bit intino. Intimi fat bebre. Inti fancy ha. E wo dwumadi kakra bi nso so a e bi di asoso na fe. Ya sorry ama news no so etimi aba. But sorry. Bra. Me sorry on. That could be ever had in komo. Mate. Me nua ampadu so ase. Yes. Fact so abebo mi chidom. Yes. Wa kire se ye papa kode. Yeah. But dono e wo ho. Me nua o man ne adu wache. Any abusuafo wo ha nyina fa da ne mama na jimi nsam. Mama organize be che say
na baby this hour e dia kwa na dwum anti Dr. Blessed Foster yes Menim ni ameka kire or a more than my blood and kasa mistress Nyankopon enhyira no mentimi mbo obi adin ebi kura wo ho a awose me da wo ma se o mawu akosha amnem a kire se me ka kura wo monte ba me senka na chidi for ebeti so ebre ni afa ye bre no aso ya me kan se obi biara wabo amabrabo obi biara wabo amabrabo no enye omo mpem nko a omo timing so abo ame pa omo maka me hu nsem boni so abo ame because I know abo ame am motivate me life yes nti me da obi bia ase yes Nyankopon nhyira obi bia saki Tofi da wo so ase as a brother na ta machi no Erwade Nyankopon nhyira amen Tofi achame di birthday o and it was a birthday no we part 1 part 2 part 3 cake bi o ha e betwa yes ebetwa ezi aka be se 2 minutes na news na aba enti ebeye no tiawa na fe news for no etimi aba enti mo fa camera no nto so mame fa camera no nto so mame na yenhwe intwa ni tiawa ai pacho momra na intwa de no okay enti ye twa keki aha yami susun kronko amen okay it's for yeah don't be see say and program no I very very wonderful Tofi the story part 2 ho afa na ke be wura nsem no yi pa enti ye be stress mo be tamu chuku no ma twen yen emre nsem no ye the part 2 e be ba right ye be sorry na fe yakọ ene bidin Jonathan Kwabena Saki with my friend Kobiji with me so a friend me prof me na metina mu ma DJ Tofiakwa.